matna hacha. Boss. Na eno me kwose. Eno maboko if you know just just what when you are when you beji pa said all kind no am so meeting IBBI. Na cement na ajama short and ntina ma betra ha me twa. Cement. The ben say John so wo de kohwe. Ko wan kohwe kakra na kan ko mesisa. Ko boys me njomu ni sa. Eno de biche ha me njomu. Me mu bi discard those here. Also, I met so and until I'm better and think I'm on in term. I be jam. Boss. Right. And I was okay, we on the my sort of Kaketiana up. Well, then also can win a money. That's hello. What you saying? I'm not. What do you pacho usunso bread and so as Abena. Wow. Abena. This time on My provisions number. Provisions. Me dey akoto asori ni but omunya nya ho bibia. Provisions wo dey akoto asori ni. Provisions had ko school keke no. Na. Hwe mo ko so bra. Efi bi ra. Oh, me te he ya. Efi mi ni e wa he. 1 2. Me fa sha. Yeah. Hey, any problem? What? Any problem? What's any problem? What? The best I'm sure. Okay. Hey, Noah. Hey, Minia. Ah, where? I have to move now, sir. Papa. Still I'm fetching Mumbo. Let's see any of the African, my brother. Oh, where do you know? And you be a I am born and be good so I may and I'm so. Me baba crowd, na me dey assembly so atu anim. Na dey work afa home. Me school sem ya. So say abusia abomoden atu registration. Aka na ma kakra metoto aka ho na hwese. Me dey call. Me ma me ni medi nkomo senka me nko hu sofo. Na eja me fa ntu nanim se mo bi wo ho a o dey aboa me. Anso nua. Me dey me feri o. Bena pa so dey e akent na ho kakra. E just why homo so ammo ho sa kentena ho. E na wo fele. Asale etim se utua we fe. Unjua we fe. So utua di usun so. Ngosu mi bia 2 city se jam de mutua. Me na mentan chianti. Sa. What? Na kona ko no bia ni ba bia mo abefiri aba. Ohun. Ene so waka dia meye na medru ho na me na koka. Hey, menua ni e akent na ho kakra. E ja moso na ndo ya moso dodo. Mate. Ne, ti aye de me na. You go so na we. Oh, mi guso amebo am nche bia. Dina. Me fi o. We see o. Na mko echi mama nto hwe ba da jiwe. O ja so jina me de mi hokwai. Ade onko me nko ana. Kwa na ja ade hiche echi akakra test kas no. Why? Hey, mi ko ya.
Because name we are better no more why. Matia, we They go see and they do got some children. Mama, Martin. Now we radiasi. Na we dey uhuma no pa boni bia nim. Mi se ko asora no pa ya uhu. Na me se me fa ha naja. Ma hwa de kro nti a ama wa ntimi ama so. Kwafu. Eno ntimi ntimi ama. Sure. Yo, anu so ye. Ni nyina aka nyame adwuma no ho. Yo. Na we dey asembi wa me pese me de tu wanim. Asem na asem hia. Pa ene obabna. Obabna. Enyina ye ni momodin a wo bo na sori. Sunday school oni wa ka school no kura gu. Oni kutikute mu anwum to abena so mike mu a na sori dan wa wani tua na ewu su se che. Sa adum na won so no. Enne de bia wo ye enura amobo na baso na na die adutwam. Awo mesese enne ka baso body bi wo ho ya ye tamma bra eyeye no de ba fia ka bra be fia na nkekuta no. Ekire se adum bi wo no so. Nti made srede nyina ne se wo de wo na abekwafu ma no pakura wa wonim se Sunday school wo no kutekutem ono a na ye bibia nti wo na abekwafu mkura nyame adwuma de si nyame adwuma na hwe na wo di ayeye nti no wono wa ma na wa ma na eden abba se de be ya nkwala no wa makura ase omo ni nye nti we de mesre na pese me ko bo mi koku no koku no se na ase akate ne hawo obi amedro ni sa jo na wo betimi abo se wontimi mbodi anka me wian anka me de moto bro na akọbo am why eda mate jo ene na mesre kwa no akọ nyame nka mo ho nyame nhyira fie ha be What is saying? Ready? Ekwanso de oboko na so hu me wa ha anya boni e boni cry equivalent ahoboabo a me boa de akosku anti me de ma be pie ha na ebusiafo abomode atoto omonsa kakra etia registration fee na aka provisions a me metoto kakra de abo ano na chese me ko na daddy ye chini a mo bia ni baby a I'm saying why me so for penny there come the rubber to any I say mo kakra o ha de abo amina school no ubewi yes at what you answer your trial registration fee na aka provisions in ade tina aka provisions ka be sen so be 300 400 it is can 3 million apena sikati okre asoro kakada ho na eno so na yedi bi twa blocks ya di be sin kura ne dan no Sunday school for dan na mo dan a mo kire ma di o se no ni ibu na afi yedi bi esi asole ya harvest ya ye be sa beboyi se ye ma efe na aboa momotimi asa abobio ko se ye hye wo mobo se ye gene dia ye bibi wa asole ni so ho na ye di ma wo se no ba se be ha twene eye da pra dano mema obi ko no nsem okeka no okatia onu akroma bi be same na mem pese memo akọ no akokekafo a kire wo so ho enti no wo de onyame a wodom wo a wonya bie na watua registration obesa bie kwan ko na nyame be ye wate pacho wate esro we des one boa no ya me ni ani da so bia ho ba bia school ni de gise mi jai abena enka sate se de bi da ho na mem pese me de be ma ho wa woni tua solisi kase de sitie obakufo mfa ne nsam na no so kura no me kase ye be mo sika ne sisi ya sika no so kura mra no na bia school no mo wie ese yankom etrem nkosensan ho nkrata nti pebi wo baabi ene
Yes, sir. Only Yamanko. You, Abena, Yaman Ko. Memory verse in the session. I have seen it. And you may write, Oba be kind. Why, won't I be doing Kaba? Mami, pesa me no din komo kakra. Mami pache wo. Oni papa teno. Mai nyankopɔ bani bia no. Mami, adentina ye bre anama ye bani bia tie obi. Mami suma na pete, mi suma na pete. Mami, me de ye me kan se me siro. She won cry, enu se be ye. Mami kuko buo ma boy, wonti na mabon kuko buo. Come first wa. Me hwen kuko, mama di a show no. Mami se pampo ene me kwakwa di, e manye sika. Mami di a hwen ko na me sese rade. Ofo unko ba. Emma ya go boy nyu free ase. Na wa prayer so. Sister. Yes, sir. I don't quite so for say. Mommy. Also for so any more be at the boy me. So any more be at the boy me. And yes, she. And yes, she. I didn't know who. Huh? Mommy, Mommy, Metiasi, you say, Mammy. If you make catch yourself, says, I shall for bring a couple. Before I may go by our mammy, won't shall it. And Casasa. I will bring a couple. And Casa bring a mere. I mean, about one. There was a woman say, the sea and shoot. It is her and the Debbie. Yes, obey about Casam and the Maya Blabber. I think you know about. I can't be a better. Do you have a show? Be sure. There are the poor. Anybody. What I say, they have bread. And I have Bobo. I have Bobo behind Yam. Whatever way. Yamani of your food. And then guys of Bobo. My home fair. Medici. That's a henny. I'm ready. And here, Bonnie Quas. I can't make a customer born. Messia said, yeah. Penasem with the Macmos. Into a more cake. Miss me who won. You must shame me, Papa. If it's a baby, say they been pay me fear had that. Could not mean to be Bikuran, yay. Yes, and I call away. Massman, he said, your uncle Pejaka cram and I eat a new minute. Then Sabacoyan. Massman, Nina to be trapped. Many abominity. Bia better do Uncle Jomunko Pijab Bune. Bia to be trapped. Wow. I mean, shroud. Yes, no by bed dinner. Make out. Ah, you're from Nanaka. We didn't know who I'm sick. Mate, I catch them. The bed then I make out and I make out be required to be first. Come, I'm in a media, Kuti Honor, maybe I saw dancing. Don't see this one. Oh, dear. Hey, and about a cat about where I said a dozen to win a count. What's it? I'm a catcher. That I show you. What's it? What's your name? Shells. That's a good patch. You mean found. Maybe said they were bushing Bimpy with that. And I'm fearing someone for said they more Jim. Hey. Abena. See, we have a good day. Thank you, Papa.
abena wo se wo ma che wo se yesa me boa am show o ma wi school de wo da wani su bia wo pese wo ye in future no me diska e be boa tema bi bia hawo That's I'm kind of credential. Just Sure. Nah, may 3 days ago, and I'm bad with you. To 1 minute, you mean, Tina, more Diana, you mean, briefly. You made them into me. Are they? May I, dear mammy? Baby, catch your mammy say, oh, banana carrier. Yeah, so catch your mammy, so by me, over more come over. I'll catch you, so. Abuna, oh, by my honey, you mean, may amount, and then you mamma sees the amount. To the bra, the phone, the baby. Eh? To ever on, there's 70. Oh, my dear, why? Yes, I'll be Ama catch us at Junjun, Jajun Yankopone Bibia. Minim say radio obey, Obekasa. I just am. Abena. If I say I will catch the black. I day, a dear summer Abena catch him, I just say. Abena. Do you want to catch them? Abena, what's a course of one? What's a course of one? What's a course of one? Now, one course of one, I said, then one can't catch him. Why then? I'm not there. What am I? Abena when you. Eti papa yi osofo ahwe sa amwa mendia bai ama bra ko ni papa tribote brate Abena na we mani ko si ba go be abna utina me presa me hwo o me sa wo fo me ko si abai abna be ko ya ma ko school abe shese abna wo metima dikaya buwa be abla Abena ye maka cry betu tonti ebe ya bla bo asai ko se ba bai Ada ba sama betana ma ho me frame ha nya bone mun nyina monitua eni ebesua nkyerɛkyerɛ ma monitua akoy o kyerɛ Sunday school for ade de wakofa abade asefem na se ye nyame ma ne yete nyame fie die
yɛse kyerɛ abɔfra no kwan wɔmfa so na onyina wɔmfiri yɛankyerɛ no adwamammɔ yɛkyerɛ no twerɛ konkono no sɛdeɛ bɛ obɛhunu Kristo na nhyehyɛe a wɔwɔ nsusu no sɛ onipa wodi nyambra nsɛm saa no a yɛtu sɛn na sɛ maanyɛ hu biribi a ɛkyi no bi no asɔle ma no ɛbɛyɛ wɔn de na ɔmatoa so ayɛ because mission church deɛ yɛkyerɛ adwamammɔ ne yɛtu n'asɛn adeɛ abena yɛ ne deɛ nokorɛ ɛmfata koraa sɛ abena timi yɛ saa firi sɛ adwamammɔ deɛ ɛne nyankopɔn asafo deɛ ɛnkɔ nti baabi a mmara ne sɛ sɛ yɛde to no ɛsɛ sɛ yɛde to okay because wohwɛ kyerɛsɛm no a wohwɛ Ephesians chapter 5 verse 3 na wɔsɛ bɔne a ɛsi kwan wɔsɛ na adwamammɔ ne ɛfi di yɛ deɛ mamoma yɛ mmɔdin po mu sɛdeɛ sɛ ahotefo asafo ɛmfata sɔfo me deɛ memma wo nkasa koraa abena di me hwamɔ deɛ obi ne maame koraa ne madi ne ho yaw ne maame hyɛ da sɛdeɛ abaso ba yɛ bɔ na sɔre a obi ka abena ho asɛm abena yɛ adeɛ o hyɛ da kɔfie ne maame kɔ kasa sɛ wɔn so abena mu ye na wɔn tete ne sɛ baatan na wɔn kyerɛ ne nyame akwan sɛdeɛ ɔyɛ ne ha no ɔmfa so me asɛm wa agye me nsɛm sɔfo me deɛ paa deɛ sɛ mɛka asɛm mu ekura gye sɛ deɛ wa wobɛka biara me deɛ mefoa so si ntu abena sa na wɔn fata koraa ɛsa Sunday school fo no koraa bɛsua na kyerɛ sɛ mopene so na ɛneɛ kɔsia de a ɛdi yɛnimi deɛ bɛyɛ a megyerɛm sɛ sɔfo pani sɛ meyɛ sɔfo pani menhwɛ ɛmma saa deɛ no nkɔ so Hey, Yuji. Mommy, you. Eddie Hasem. Oh. You know the mama say. Yenti me ndi agobi mo yenti. Hey, auntie. Sorry, mom, no more sorry them. Hey, yeah, sorry. Na sa sama to me, say no so. Abra, asema wo kan di. Wonu se yenti me no nyɛ se first no. Yem pesa asoro mpanyifo bi hu sɛ yɛtaade wo yɛ n'akyi. Ɛno deɛ, wonyɛ yie. Daddy, auntie. Ana yi no wa. Daddy. Nyɛ yie sa, mame. Wa yɛ srɛ wo. Ani ochi. Ɛkyerɛ nkwa asoro mpanyifo bi hu sɛ mo nam na yɛ tu abasa. Asɛm ma pɔ so no wayɛ deɛ wayɛ. Mercedes hunu kuruma mnokola modern papa ya fani ya matrasa ni modern kuruma no papa nya djuma papa bia nyam sole abe na msoa de kwa achima be chini kuruma no mu nyinala tora bi kura obi ntobi na masa akosua sifi te tora bi kura no maba mabumpu eyi ya kan say mi sister kwadu Mr. Kwame mi mamba panyin do ko kisi. No na nanse mu ofafra no ni dididi nkomo na ja wo se. Senka metimi abakuru kisi mba bi wo na ba besua ade pan bia. Anka masusu ankula ni mama no ko ya na ho chi no susu ma me no me. Susu de info wa. O sister se bra kro kisi mbesua adwuma. E na wugina ha. Hey, asemo de yanjini ho. Ka wo ho. Na ko bo aho na ko. Hey, anya sa mempese meku na maame no wa wonim se maami obedidi o obedali o mia oni obia nti meja no no maso sa twetwe me asemo de yendwene ho kan ho na ko boa ho na ko eh embe yen ko fa how ya me de aba me husu bi mbra so nye how enkasa nipa na de be ya Dabia ma nya da good afternoon. Good afternoon. I'm what to say. Me adom weather. Hey, Abena, to the Abena wa mini. Abena many da so. Abena wo so Mike mu a na sorry dan wo so. Ya sorry nyina ni da so Abena de wa mini. Aden Abena wo yesa.
ye den na ma ho kwa ma bonsam timi awia wo sa abena ti wanwene ma me ho wanwene fie ho wanwene wachi abena wodi me hwa papa ama me say sifom ansusu sa da Sunday school teachers have betwam nyina unkuan ne mani da so hwe se de na mo Sunday school a me frɛ mo ene mo kasa di abena wo ye ne mani da so yie pa abena wo no wadi me hwa mo kura anya de kura na wonim ye tena wasɛm no so no ɛyɛ me ana me gigina mu sɛ ye ntu nsan so wodi ma me kan ko na kyerɛ isan sɛ de bia munum sɛ me yɛ dade me de me yɛ obia kɔfa asɛm bia na ɔde abrɛ me na makɔpa kyɛw obia kɔfa asɛm a na ɔde abrɛ da na makɔpa kyɛw me sɛ de me nya biem na wo nso me ka ma kyerɛ sɛ panyimfo sɛ kyerɛ me yɔnko na me nkyerɛ wusuban de tumfo a muntie no ɛna ɛnɛ we di gina hoyi afutuo na watie no nti dia waba no yɛnden mesire nyame sɛ wɔn ka mo ho ma bɔne bia nto mo na emo ma hweye na mo ka no o ma ne nya adwuma na me nka mo wa elda mamiraho Jaisa o de asem bia na befa na sem se kama ye boni bi mpo a se na wo so onye me elda die kam so be chichire me re dabi oba ne den o mamiraho wa na mope asoli ayi na yegum so what asem ye de ka kire ye onno wa na gina mu yetu wisaye ni aye mo eda de ka me hu ye akola ye bone matche na so awie de abiem na wo so ye wo ka ne ben wo ho wa sa te chene no wa san kwete bia foforo ni wa ba gina hanom na wo bu na bam na bu ne se onkoku ne ho ana wanya de samoa na mo pe na ma gi asola kenten so Masamina kamanum anaga kare minim die mede meka ena sebi o asamanya ba wi ntimi nya ho hwe ba me hu na minim se odi musa ama asam no apoto me anya ba wi nyankopon na nim de oyede oye mitimi nka ho hwe lame yo nana enyese ni ana me penuni yesu abasa ya bna freedom ho akodai no me pena sempre ko me dono makoma mu kure wo se oya kwadadi kure yo se bi na nya dodi man na no wote ana me wadwempa e de man no bebre yeso anko basa akofa baby mu na enso ankachi same bitu baby amanyina dui mire Unire. Don't worry. Timame ka okuma fatu yem. Ani aba no, ani abawi.
Etimi nya wo hwe a enyi nokre etimi sese bibia amane ni ebi en for so fudua na wo si a wasi wo tehwe so wasi enokre ba di besi bia Yakobon asem na me na na kofika kai ene dey Jina ha ahye bo aka kire wo se eyo ba yawo emore ene abena from what baby asinwas wa Mema. Na wa yawo jimiti odi ye kwa kontu wa we eye ma me wo die package so kokra ade na we Ya masimo ameka ne se. Yakopo de mle na ye na ade. Yesu asebi O blenson ya usinya mini yire fu. Yesu asebi Ya bem. ya Abena. Bla. na ko Ebusu ya bem. nkwana mesese Madepa. Mani kosua. Papa yi. Woso wode yaw ene wo. Wo kan sem. Me. Na today him. Ashe Mama was sick. So when you flew him, and you could say, never waste it out. You could pop one out, you could grab mess what they're back. Papa, Miss Young, don't go, never bump a move. I go. Abena. I go. Hey, praise the Lord. I will praise the Lord. Oh. Mommy, let us say. Nyame ado. Me hoye. I said, I can't run the ass. I said, I can't run. You, wait. But Abena woni ho. Nyame ado ntime ba no. Woni ha. Watu kwan okọ US. Ntime ba abena. Ene me ba ya so mo abotwime. So for just the obisa no me say wanti. Abena asem ye ka. Abena so asem na menso. Menso meka. Na mo yi no, na mo yi na to atwene, na mo hwete. Ne Nyankopon so ye dai. Wo bobo Nyankopon fa ne bon ye dai. Wo nto ne ntem. Wa boaboa me bia so me so me fie so. Eti mu aka se na mo ye enti na ye. E da wo kra na me di wo hu yawo. Efia me no ne nete ya. Kro ma wo bia nim se ne me se ne wote. Me ba no man ka so wo ya ade wo ye bone. Na ka mutu ni sen nyina achi na ka wasa mutwa mu namba ye dai. Mba hwe no. Sofo ansia. E da nso an ye dai ansia. Asole mpe makuofo. Wo bia no twa ni be hwe mba. Adam ba no bone be no de ye mu. Oh, mami. Uji di se metimi ahwete dom. Na wo hwete. Me go conference. Me di mechi eja se ayo mo mesra abna. Enti me kura de me won minim so mo ba me ba ye na mpa. Me ba ya che kakra ne so na me nse kura de mu. Ani se nne me sin da bi elda me yemra no. Mami. Ma bunto yem wate na de wo kan wo de say agro bi ana say abufuo bi no afa enu nti wo mpese ye behunu abram ma bunto yem na de ma abna bi agro wo ka che me se wutu kwai so fo wantu kwai me hu so watu kwai kuro yi mu an ye te wo wo kuro yi e se mbabram be hwe no nya mu dai woni hwe wo ya ma mu biem se Kristo adom wa chama na so ye so wa chama na so mebusua so e betomle bi no wo ba meto se na ti yo papa mo anya de sa wodo na mo anna na di ancha be babra no mo nda de cha sorofo na aka no eno na Kristo ye dai ehwehwe ne ne mo ye na de mo anya de se wonni mu ameka akiro ne pa ma cho eda me ya de awuti ti ma me kire ba de ti asoro na aye ye eda twaso me difo me ya de why se wo na ha mo a nyame on fa mo nko why ye difo ye be be akire ya be pa ma me ya cho na bu e wo so ye difo na me kura so ne kura meja imam ha mo eda nyame fa mo nko
da ko wa na me ma Sam ye de yon. Wa me se be hwehwe no. Wo. Onye